Ansana Asanteman be Asanteman na ewo so kwa akon eje won fa ahudie na akon ni bi ni denchira akon dodoa anase katamanso achim bono English abrafo ne kon eni akon ni bia eka ho otimi koje won fa ahudie no oprinsa ase bebra ode kyekere won man a ofre won ho Asanteman yesu anananum yi ho abakosem no bi Sobrim pombo sumtano ni nchifre bunu memu nefa baby a ofre honum tano boase na titibre mu no Asante Kingdom kwa bisa ma oye ne mua efri honum no obeye no obrim pombo sum kese wa Asanteman mu na sata no boase opani bia no ofre ne na tachifri eni ni nua manum ne kobon won sesen wo honum debre ko nanim no na tachifri ko kyekere ne man a ene ofre honum tachiman yensu awon ho abakosem Sata no boasi na nanom dwuma abusuya na kyekere na dwuma abusuya onchifri amowi na sakre ene won kranza akonwa asase so kroye free eni pinihi entem na sa amowi boimu na nanom enkyerafo anase abonofo ne epie free esane setete no na nanom pebon no de won ho asie enamomu aboni nti esane sa wan pe ba bi sa antena anhwe ya na mu aboni bi abetom sorre eno nti na nanom dwumofo no amowi bon mu na omo pie free ansa na omo bebo apata na nanom dwumofo omo pie free bon imu oba pani ana woka won ho ene abrewafua ni nua manom ni kokotipu ene amo asanka ene doma na eka won ho nyina na mote wonom no nyankopon ya abrewafua do ma onya amanan berima baako ene ma miensa berima ni pani ono ni na tachifri no ene ni nua manom na pani ana odim ni na amoafo a na tachi ofri ene omo nua ketua na afi ankoma na bre o mani free adi kakra no oma brewa ene omo wofanum nyina efrim bikyerese omo wi eno nti ama wani ankase omo betena kwayenim ema waye waadwene se obekọ akope baby foforo atena eno nti na tachifri edi ni nua mayenim efra mowi kwayenim kopie mu obiaye bia ene ofre honum tano boase na omo kotena abrempon tano boyase ya bibia anto omo sa abrenu mu de na omo nim tano eno nti na omo nim se omenya baby a omo akobon won sesen wo honum na tachifri no ye obomofo kese a okwa hayo kokumunam edi bibre ni nua manum eton bi na dakrobi omo nua ketua na afi ankoma asore se wo hu sensuo bi da kwa yenim eno nti wakwa ahwe akopemu mpata ni bi esane se no awirem munam na manafono no eno nti na ifa ne kenten konso ya no ekohwe bi na ahwe enim no ohun sa ade hyenhyen bi a etise sika kokko abeto kenten nim na enam se mpata nti no okoye no oyi ade hyenhyen no efri kenten nim etotwene na bra ade ne kan foma na sumduru no amonumu ho ade sane prekopa no hu hwe age ade hyenhyen ne nkoa eno nti okoma ade no so oma so a na wie muteye so de to honuma na esumaduru no eno nti ohun se wan fa ade na onhu kwan enkofie enkoka na busuafo ho eno nti ofa ade yi se ode hwekwan akoduru fie na so oduru fie a wato atwene na bra ofa ade di beduru fie hu ni nuanom na akom kan no na sa bra no no omunim ade a eto onua ba ne nti no onim se obodam anaso wabodam na ne dam yi mu anasa akom yi mu no hyase se okasa na okire mu se ono ne obrempon tano no oye subosom na ne kwae mu no oma betena no eno nti ope woma ono omo betena na ata no owiase nyina papa ne wono na ne yire ne kranka afia na oma woma abaduasa eno nti ono won betena ohyase akire won nachiwade se dawe munye sei dawe hwe na mo anye sei ene de ka ho no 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 ye pani ne ni din de taakura no asikire mienu asikire dika ne se okura de na won sayade kire se taakura ta no okura de na won sayade de toso mienu atano num nyina ona ye panini eno nti oye tano akokura eno ne taakura eno nti omo ne tena ye no so omo free kwaye num ekọ baby foforo na senipa foforo hia wo mo a na omo busa won sa abusuafo na mo nso mu free hia okire mu sa ote obrempon tano bo na se eno ni kro tano bo ase ebesi ne wona ote kro nim gidi se ote tano bo na se na ne sunsum ne kata won so na sa abono bosum kese se uduru Asanteman mu a atre wo honom kracha ebono memu na bono hine hinamyew one Asante hine nyina yo yokofo a omo ye abusua na Asante hine frɛ no
wofa omu nyina ya busua na boni bia ni wontem na Ahenamio ye kese obetena abono mamu no nananom dwumofo yi di won bosom ne kɔhye na se esom no eno ntita no beye Ahenamio bosom panyina no ya abonofo nyina bosom pani na de ma Asante hunu tano ne se enkuta ahudi na eda wontem kama no BBC ya ema bufuhyew ba ya entokwa ba wontem na titibire mu no se wunya ntokwa wode wabosom na ekɔ esane so na bɛkyerɛw se yewe so obedi nkunim a obɛka kyerɛw so obedi nkuku nsu a obɛka kyerɛw na apɛkwan foforo bi afa so eno Ahenamio ene kɔtɔkɔhene kɔkono ɔkɔ ne bosom kɛse okobusa ne se miwura de ebeniu ne kwan bɛɛ na yɛmfamfa so na bremponta no ma abonohene ɛte se sabi ɛyɛ bibi na obi ahwete egu ne kɔtɔkɔhene ntem esane se kɔtɔkɔhene ni adwen bia se wɔ ne wobɛko na emom nipa bi na ayɛ saade no eno kodwa ato ana kɔpa a wɔfa ase na kyɛw na ne ntena sɛ de motena esane se nyaade abono ene kɔtɔkɔhene betumi ako edi ne sonkonim eno ɔyɛ na adwen se ɔbɛkɔko na abono ma bɛbɔ ama kɔtɔkɔhene afa ne nsa ase nyinaa na brɛ bremponta no ka nsɛm yi nyinaa kyerɛ wɔhene wanye ani eno ɔkɔ abosom foforo hɔnom ekɔbusae na de abosom foforo ne ka yɛ ne sɛ samagyeje tano so aso ɔyɛ ɔhene na n'akyi ni n'anim obiara ni hɔ na wɔn sa akon ba ya ɔmpɛ sɛ obedi w'anim no wakɔkonti no ɔsɛ obedi nkuku na nte saa na akon na wokɔ na yɛ wo ntɔkwa obedi nkunim agye Asanteman abɛka wɔhene ho ama wɔhene ayɛ kɛse eno ɔma wɔhene yɛ akwankyerɛ bebree sɛ wɔni so nkodi nkunim na bremponta no te sɛ Ahenamio anye ne nsɛm antuma ɔde n'anim onyama kɔma abosom foforo no ɔhyɛ na kɔmfo nyinaa sɛ ɔmunyi wɔn pɛsɛmpɛsɛ firi sɛ Ahenamio amfa n'anim onyam ama no eno akɔmfo nyinaa eyi wɔn pɛsɛmpɛsɛ no mekyerɛ rasta na ɔsa hyɛ mmrama nkruto agye ne die nyinaa sɛ akon na ɛba no hwɛ na obi antwetu na hwɛ na obi anya na adwen sɛ ɔne kɔtɔkɔhene bɛko na nkruto a wɔnye ne die obetum ne kɔtɔkɔhene akɔko eno ɛbrɛ akon ne baa so no tano bo ase tia bodom tano so boyem sɛ nkuro nyinaa anko bi eno Ahenamio ene kɔtɔkɔhene de kɔbɔɔ so a okogu ne man ɛma kɔtɔkɔhene ɛfa abono nsa ase nyinaa anya saade a na Ahenamio wɔ nsase a na ne nsase ne kwa ekɔpem fraw na ɔne anuanom sirimfo na ɛbɔhye na ɔne sante bɔhye wɔ asuosu a sɛ uduru abɔfo a ɛhɔnom na ɔne sante bɔhye na sansase nyinaa afiri wɔn sa ɛbrɛ Asante betwi fa wɔn so ɛma Ahenamio ne ne nkrɔfo dwane kopie mu ogyaman saa brenum no ɛdi nkra kosopre na ɛyɛ gyaman hene ɛno ɔkɔtena na yi nkyɛn na Asante ntɔkwanim no ɔmuduru tanobo ase no ɔmuhu mɛma kɛse a ɔmonom safofo ɛto dame ne de ka ho eno ɛyɛ wɔn nwanwa ma obusa wɔn sɛ na de na ɛkɔ so ɛma ɔkyerɛ mu sɛ bremponta no sɛ Ahenamio entumi ne kɔtɔkɔhene enko eno saa ntɔkwa hwɛ ne afɔ yɛ ho anyim na oduru ti abɔdɔm no ohu mɛma kɛse tete hɔ no mu a bibia nkyerɛ sɛ wayɛ wɔn adwen sɛ wɔn wɔn mo bɛko ɛma obusa wɔn so sɛ na de na ɛkɔ so ɛma ɔde to wɔn anim sɛ bremponta no aka kyerɛ wɔn sɛ ntɔkwa no hwɛ ne wɔn afɔ wɔn ho anyim bi eno Asantefo yi fa asankro nyinaa no mum ɛso a wɔn de wɔn kɔɔyɛ na ɔhema no ɔteta no bo ase akonwa so saa brɛ no na ne din ne ɔhema Nyankomago na brɛ ɔfa wɔn nyinaa no mum a ɔde wɔn kɔ no ɛnam sɛ ɔhema na wɔntumi nso ane bosom kɛse ni na kyinti no ɔfa ne kɛhyiri esane sɛ nananom gyidie ne sɛ bosom bia ne tumi kɛse ɛhyɛ kɛhyiri no eno abrewa ifa kɛhyiri ɛhyɛ natofo mu ɛkyekyereyɛ eno ɔde wɔn nyinaa kopie mu okumase a ɔde wɔn kogu ahene boboa no a ɔde bi nso bobo onuam na ade akye na kom kɛse si santehene kɔmfo panyi so ka kyerɛ nana sɛ dɔm na amudi wɔn firi bu no aba no bi wɔ mu a sɛse kanka na Asanteman bɛbɔ saa brɛ ne na yɛ otumfo poku arekatachie brɛ so eno santehene de to kɔmfo yi anim sɛ ɔno na ɛwɔ ani eno nipa na ɔwɔ mu no ɔnhwɛ no onyini mfirim eno kɔmfo yi kɔmea ewurawura wɔn ntam a ekoyi abrewa yi eno ɔde ne kogyina Asantehene anim na brɛ ɔde ne koduru n'anim a na de ɛbɔ n'asene ne ɛteyɛ na kɔmfo yi de to Asantehene anim sɛ saa de ɛda hɔ yi ɛso kyɛn Asanteman na bɔ no bosom kɛse bremponta no na wateateɛ na ɔne ɛda hɔ no eno ɛyɛ Asantehene ngɔngɔ esane sɛ no adi kan te bosom yi din ɛbrɛ na ne wɔfa ne bɛko no ɔte sɛ bosom yi ka kyerɛ ne sɛ wonyan na ɔntumi ne nko ɛna ne wɔfa nti na bosom ɛte sɛ di anya de obetumi de ne nsa ase ama ne babafo pim esane sɛ kɔtɔkɔhene ne Ahenamio ntɔkwa no ɔgye ne nsa ase nyinaa ma ne babafo pim sansa ase ne na ayɛ nkoranza man no na bafo pim yi ɔyɛ Santehene ba na ofira makum a ɔbɛtena ne nana Ahenamio nkyɛn esane sɛ Santehene ne wɔfa ɛne Ahenamio ɛno nti bafo pim yi no ɔne ne nana ne ti a ɔne de
onimpo mu ho no mu dada eno nti ne papa bekun wie ya oje asase no odane ma ne ba no na ma menkyerɛ mu de ma ntokwa ni nyina ebaaye ansa na no sɛ won follow yɛn wɔ WhatsApp a mesrɛ so obɛyɛ ne saa efiri sɛ honom no benya video so nketenkete ni bebre a obetumi de akyerɛ won kwala ade na asa akyerɛkyerɛfo no mobetumi de akyerɛ mon kwala na de eno nti sɛ won follow yɛn wɔ WhatsApp a hwa so obɛyɛ ne saa ana sɛ me de link ne beto comment section honom o click a ede obɛba hɔ Asante hene ba odi kan a ɔkɔ bunuma mu no no ofrɛ ni na edudo nyina na ɔno nso yɛ bɔmɔfo na edudo nyina ne na ɛda bɔno hene ɛne Asante hene entem na bɔno hene kwakyea me ya no yɛ obi a ɔwɔ sika paa ɔno ne ma ɔbu bɛsɛ sɛ kwakyea de fa ɔde sika na ɛyɛ ɛwoma no ɔhyehyɛ nneɛma ɛma ɔde kɔma ne wɔfa ase ɛwɔ kumase no ɔmo te saa brɛ no ɛbra no ɔmɛyɛ Asanteman nyina ɛbra no ɔyɛ kwaman nyina no ɔmo ɔsan kutanhodie ne ɛwɔ wɔn ntem ɛbra ɔmo ka ɔmo ho bɔ ɔmo bɛyɛ Asante no ɔmo da so ɔsan kutanhodie na nenam sɛ Asante hene ne bɛn punti no so ɔno nso nyankyene ɛne nneɛma no bia ɛka ho a no ɔno nso de asoma ɛde akɔma ne wɔfa ɛwɔ bono ɛno nti adudo nyina na edi san kutanhodie na akɔpem sɛ ofiri mu ofiri hɔnom na ne nua ketewa bafo pim ɛbɛto ade ne ɔmo yɛ no so na de man tokwa ne nyina baayɛ ne sɛ bafo pim fofikese druya na hina meo ɛma nananom nkonwa biribi adi mekyerɛ ba yiridi afahye na druya ne bafo pim ama bedwa na sentem ɛno nti ɔbaayɛ ne nane nana atena se yawie ɛno nti ahene ma ne baako bufu ise ade no ama agya atena se dadaada afei ne ɔba ɛma ɔbɔ na sum abakosɛm kyerɛ sɛ nokora ne nyame anim ne hina meo ɛte asɛm ne bufu ya otwe ne ba nanim sɛ wanya ade ka kyerɛ ne sɛ ahene ma ne bɛfo mo papa ne ɔmo nananom ɛnto ne bufu ɛka kyerɛ ne ba ne sɛ wanya ade ɛno nti nanan ne nana bafo pim ɛkasa sɛ onya bibia ma ne nka nanso na ɛho ya odie ne ɛhyɛ bafo pim mu na ma ahena meo ɛho tan bɛhyɛ bafo pim trim ɛsane ne ba ne nti ɛno nti bafo pim ne hyɛ akyire kutupa ɛma ntokwa ba ne wɔfa ɛne ne nanantem na mpa ntokwa no nso si yɛ no ɔne di ma dɔdɔdeɛ ɛsane sɛ bonoman bɔɔyɛ no ɔne kodi ne nsɛm a ɛne wɔde di nkranza hene sabre no no ni nkranza man ana tachiman ɛne de ɛka ho na de ɔwa ɛne bonoman na ntokwa ne mu Asanteman kotwifa bonoman so no ɛne ɔde hɔnom nyinaa hyɛ ne nsa ɛno nti nkranza hene a odi kan ɛne nanabafo pim na ahwɛ nkranza man na dodoɔ na ayɛ abonofo na emom adehyebusu a odi akonwa no ɛyɛ Asantefo mekyerɛ kumase amakom ɛno nti nkranza hene ne nua ne amakom hene Pennyfo says, so ma boane kɛse atie ne din na saa konfo obetena Asanteman mu ya nwanwadwuma bebree onam ne tumi ne na nwanwadwuma so kyekyere Asanteman na ebra na opa ahinkuru no yi ahimfumie no ana ɛwɔ sɛ mu baako ne bedi Asanteman so na wonkura no odi so hene no odua nua bi ɔhɔ no ma baako fifiri ya ma baako nso wuye na de wuye no ɔfrɛ hɔnom kumawu na de nya nkwa no nso ɔfrɛ hɔnom kumnase ene kumase yensua de wuye no ho abakosɛm mekyerɛ kumawu Afiapim ahanu mu honom no mekyerɛ 1500 no mo kyekyere ahenie kɛse bi a yɛfrɛ wɔ nakwamu sabre ni mu a no mo kyekyere krobi nso a yɛfrɛ na pem so anaasɛ kumawu na nananom aduanafo Afrika nkankyirikyiri ɛba no ɔmo bepie ɔman bi a yɛfrɛ wɔ no Wagadu ene Ghana na baabi ɔmo tenaeɛ no ɛne ene Asuminya ɔmo yɛ aduanafo a yɛfrɛ wɔ no aduana atweafo ɔmo nyinaa yɛ maame baako asefo na ɔmo ne dɔma ahinkuro kumawu ɛne Asuminya ɔmo ɔnom na aduana abusuakuo foforo bɛka won ho sa aduanafo yɛ ɔmo nkyifiri Sudan na ebra ɔmo hwehwɛ mu no na ɔmo yɛ aduanafo de na nso na ɔmo ne ɔmo bo abra efiri sɛ na ɔna kraboa ɛyɛ jata ɛne apɔnkyenani a ɔdansuo na wɔn de no nso yɛ knaman a egyatua na no ɛno nti ɔto wɔn din sɛ aduana abrafo sa abusuakuo ne kɔtena akwam na ebra ɔmo kɔ no ɔhena na odi wɔ n'anim no ne yɛfrɛ no ɔtomfo agyen kɔkɔbɔ ɔno na de ɔmo kɔpie mu wɔ akwam na aduana atuafo yi wɔ Asuminya no aduanafo ɔmo yɛ dɔmafo ne kɔtoa ɔmo na ɔmo kɔto ɔmo wɔ Heman ene Central Region ɛhɔ ne akwamu no na ɔmo ɔnom na akonwa tɔyɛ adɔmafo ne ɔmo preye na ɔmo amfa ma ɔmo ɛma ɔmo tu ɔmo nante mu no ɔmo bepie mu onyano ase ɛyɛ ne ɛwɔ nsawam ɔmo firi hɔnom no ɔmo bepie mu wɔ Obowu ɔmo to awa akwantuo no so abɛkyekyere sentre so ɛyɛ ne ɛwɔ Kumase sabre num no na akwamu abɛyɛ ahenie kɛse yie paa na abakosɛm kyerɛ sɛ dɔmafo ne tu firi Asuminya no ɔmo de ɔmo kɔ akwamufo ne hɔ na kumawufo no nso tu firi Asuminya no ɔmo kɔpie mu wɔ Adanse bia
biae bi a ofre honom ahensan omo onom no nananom awekofo a won kuro ani dwabeni kokofu no nso beka won ho eno nti kumawufo ne sa tufuro se wo ba won achi na omo ba no ombepie mu obedomase eho na omo besoye ansa na omo bepie mu ene kumase sabrenum no ne yemfre ne kumase ene kumawufo no nso ne yemfre omo kumawu abakosem ne konanim na mechirechire na kumase no ombepie mu biae bi a yefre honom abra omo fri honom no omo kotena panimu ase omo de omani hwe atifi mantemu nante ya kopie kuro bi a yefre honom ti kuro na se ti kromfoi omo nchifri asuminya omo to omo nante ne so akohu biae bi a na meponko na etwa ho ahia na omo te se honom no nknaman epo na omo ka se nknaman na omo ne omo nam ohunhu mu no omo na epo wo honom no eno nti sa mepoi omo to din sa atwea mepo omo nante mepoi mu akopie biae bi a ochichiri kuro ne ma ne beye kese na sa kuro yi ne kumawu na omo duru honom no enam so omo kotena abranti no sa abrafo yi bi ka won ho ba honom na omo kotena penima ase ne so penima asefo ni bi ka won ho bae na aduanafo ni bi frija achebeto omo otikrom ebinom so ka won ho bae eno nti aduanafo yi koya ahodo miensa ewo kumawu kuro ni eno nti uko kumawu a yewo aduana abrafo wo honom na wo aduana nyankompa sekire nso wo honom ansa no anya aduana atweafo omo ne di kumawu akonwa no na omo duru kumawu no enam se na omo dɔɔso nti no omo chechire kuro na ahodo miensa baako ne betena se nyankyere ne ase ene oduma se na won hina odi won anim sabre no ne yefre na dofro wahye otimika won nyina ba omo chechire kuro ne ma kuro ne beye kese efrisa sabre no na akwamu agina aya ahene kese adanse ayi kuro kese de chade na ye oman kese a na omo di aman ahodo bebre so enu nti omo timi chechire kumawu ma ne beye kuro kese se aman ahodo no mbi na nam se na omo dɔɔso a omo bra apem nti no omo frɛ sa kuro no apem so enu nti kumawu kuro no ni di ankasa ne apem so enu nti kumawu anhye wo hene bia ase ekan kuro nim bia oman nsum de nkyira ne ho na kumawu hina otoso nsia bre so na ntokwa hye ase ma omo konye na adoforo wa hye free honom no na nakwadwo twie ne bedi na ade ofree honom no na nakwadwo obri ye bua ne bedi na ade na saa wo hene ne babe ma na bawo obri ye bua na oye kwa man hina ansa na ose tutu eba na ohene free hoi na nakofia kwatia ne bedi na ade na chinu na nakwadwo fekai ne bedi na ade saa brenum na ohene ni hwafo ni nya ntokwa ma hwafo ni di kumawufo ni sunkuni na saa hwafo ene omni ayibefo no na hwafo ne hene no ne afre na tara fram na ohene kowu obiae bia ne afre honum ajade ne nkukuo na chiri no omoba wo machi saa bre no na agogofo na beso wo ma ene omote baabi a yefre ho agogo no enu nti abre kumawufo ne ya wadwen se obetu asa nkrofo ne so ka no agogofo ne koka won ho ensuta beka won ho sekire pepɔsofo no na yekumawu hene ba enu nti ono so beboa wo mo na pepɔso hene koka kire ne nua atebubu se ni sei na esie enu nti ohia ne mo a enu nti atebubu enso beboa wo mo saa bre ne so kwa amanfo beka won ho na saa bre ne kwa amanfo no na omote biae a yefre honum insuta sumina kese ene insuta atonsu na kumawu hina odi osananim no ne yefre ne kwabena kodua ono ne yefre ne twenebo akodua no na ansa na nakwadwo feka eko osako wuo mu no ode nantwie yi musu wo kumawu a osie aboa no no ma na komfo komo so ade chi omukotu aboa ne na aben enu nti ohene di kan de sekan kotwa nantwie na koma na okakire ne manfo ne sese otwa koma na ade bi ekuta won bia no omfa mo no sey kentenkrenchi anasa aba anasa ade bi ekuta bia ne fa bomi na so otimi de bomi na semangu di ase eko sana ebedi nkunim na bra otwa aboa na koma no omobro na wangu enu nti okakire ne manfo ne wa oye be me bia pese okọ sane bibia ni twanam ni bi eno nti obi obetwanam ni bia na omo obo no eno na ma kumawufo ni nya afahye bia ye frɛ ne papa na ntwi na osa adanse kwaman eni nkuro ni bia eka ho ebeta kumawufo na chi no omukodi atala fram sunkunim sabrenum no na kwaman hene eni na obri ye boa ye bra kumawukodi won sunkunim no omunya mu asade bebree saa asade ni bi ko atebubu eno nti so okọ atebubu man mu a omuhina odi won anim no ena makon anu onim kontine so na ma na wo wadi nachi brepam no yebesu ya ho abakosem na tara fram hima no oka no ho no ebra akonim no odi won sunkunim no odi na japade bebre na akọ peposo le kire sekire peposo na japade ni bi ne entahra le kire aben na omobo na Asanteman mu no na kumawufo nso fa ohene ne manchiriye edi na nkasa ye abamchiniye na omokọ ye ne nachiniye ni si atara fram bosom bi a odi sika kokọ na aya ne yefre no abam eno nti omotamba kumawu ahemfie na sa chiniye na esi bosom yi sunti na ofre no abam
nam chini na saa chini na natwene bo akodua no hina yedi kan di si ne so eno nti odi Kumase akotoko hina odi kan ne hu ye no bechiru tumfo se tutu a odi kan okachira hina se ono nko ane hu firi se bre obebe bia no odi nsacha ye na eba eno nti okasa obema na bodin bi onfa prekese nsi ne chini ye ne so no onfa nso no manka ho efiri se oye prekese gya na du a ofiri koti eba na ne ho bon afifi eno nti ukwa Asante abakose mu akuma hu hene nko na prekese esi ne chini ye so ono nko anso no hina abosomi ya ya ahyensode esi ne chini ye so na saa kon ni mu ana omofa atwene a ye frɛ no abredi na saa atwene ne ya atara framdia na agogo hina okoko ni bia ne ye frɛ no ofori krobon otu atara frachema odwa ne twa esu fra ko neja eno nti saa chei ohini ne di kan hye bi edidi mensem eno nti ohini bi ehu a obusa ne se chewe die enhu ofiri so otimi di mensem na eche ne hwan dia na waka kire on se ofori krobon che ene di na sesa da ne krobon che saa konim na eche ne nso firi na ntahra no be kire aben no eno ne nsu ta hene se yebo a okansem bi se atala ojeso se ode ne mpensan atonsuo mu enye no nko a aframbosom no ode bi ko agogo ene ode bi ko kumawu eno nti se okọ agogo a omo ne kumawu mo hye obi atimi ko obidiem be kire se oma bedane anuafo antokwani wontem na bra o kyekyere Asanteman na opa ahinkro no kwa aman hina na efre no se tutu ene twene bo akodua na oya apem so hene ne ginaye na enam se ogina mienu nti no konfa no cheka se omo nuadua ye fre ne se kum na de bewu no enya ahini no na de befifre ne bedi aman ni nyina so eno nti kumawu de ni ewuye ema kwa aman de ni efifri eno no omo benya adin kumawu enam kum dua ewu wo honom no eno omo benya kum na se enam se efifri ye ni nti me kire ne Kumase we ni animu brepam no yebesua won ho abakosem bio Sawo safo titibre mu no onna na edi akoanim no ya akwamu faku a onne bo Asante ne ho ban no ya asonafo a onuanom ne edwoso ofenso manson kwanta ene asonafo a ewo oman mu nyina na safeku e odi Asante anim ekontokwa di nkunim Asanteman yesu asafo ho abakosem Tibrema Asante be ya Asante na etwasa Asante kwa osa be kire se omo be kontokwa na akonim no opem so se tutu odi kan no eyiyi asrafo a obedi okon nanim be kire Asante hene na ansa na Asanteman be ba na kwa aman hene oti akenten edi kan atifeku na sa feku no ene asafo na sa asafo feku no ne doma akusede kwa akon na ntokwa nim no odi kwa aman hene so nkunim eno ntina eduro se tutu a odi kan no se obedi no ofaade se kwa aman hene na sa brenim no wo chememu a sa no hina odi wonso ne otumfo ansa sasreku na bre ofri ochimemu ba no otumfo ansa sasreku ma na asrafo se omo ne ho ba ne onfa mechechire ne kru na bre asrafo ne bedru ye ne na asafo feku ne nso wo ho eno nti odi anumfo na ofri ochimemu ne beka asafofo ne ho sabre no na are na ya asafo hene na enam akwamufo a omofri ochimemu beka asafofo ne ho nti no osesa edi ne ye ne akwamu feku na sa enumfo yi omotena bia ya ene ye fre honum adum ayewo Kumase eno nti adum no edi na kasa ye enum na asafofo no nso no mo obiaye bia ene wo fre honum poku trading afamu ho ansa na otu akotena biaye a ene woti na sa akwamu feku ye obeka asafofo yi hu asafo hene ne di wonanimu kan eno nti obedane otumfo akwamu hene na sa feku ne enye kru ba ko na asa abusua ba ko na ode kyekere ye aduanafo wom asonafo wom bretuofo wom ene abusua ko ni bia na eka ho nyina na eka feku na mekire military organization eno nti feku 3 eye commander in chief ono ne asafo hene na bropim so bo akwamu hene wiye no osabo kontre mekire bantema hene na sa feku imienu be ya Asanteman akofo a ona na edi akoanim eno nti oyo otumfo sa henefo na sadia mentim ho ase ene ntawantawa bia ma wontem ti no ofre won kontre ene akwamu kyese oyentafo a bibia nti wontem sabi enamde nti a opim so ebo kontre ni nyina ya osa adoma ene kwaman ekon ya na obri yebo a etoye bekyese ofrim anase owuye sabrenum na asafo ne di akon nanim kan sabren na kontre ni ho akwamu ni ho na ya asafo ne wo ho eno nti nkuko na kire no ompeso ne doma abekọ akoko na doma edi wonso nkunim bio no obo kontre ne nipa na ohwe ne so se ne sonfo a woka ne ho ko de nkyira de ne ba atachi mansa na okọ achem ekire na na amankwa atia no de ni tua no se konti hene sa kun ni nti omedi sa feku nanim eno nti obeka akwamu ho ma omutumi di doma afo ni so nkunim wa Asante amamre mu no kontre ni akwamu etena hwe otumfo anim firi se na asrafo ne wona ohwe se bibia
techema mekyerɛ sɛ ɔbɔ ɔhene ne ho ban a ɔhwɛ sɛ bibi bɔne bia ɛnto no ɛnam sɛ ɔyɛ akofo nti no wɔ Asanteman ade yɛ mu bia no ɔhyɛ kuntunkuni sɛ yɛ afa hyɛ de anigye ba o sɛ ɔbrempɔn bi atɔ mekyerɛ sɛ wafiri anaasɛ wawu anaasɛ ade a yɛ Asanteman ade yɛ bia no saa ahemfo yi deɛ ɔhyɛ kuntunkuni na saa kuntunkuni mekyerɛ ntoma tuntum a ofira na asɛkyerɛ ne sɛ wɔwɔ akono na bere bia no wasiesie wɔn ho ɛretwɛn kane no no ɔhyɛ fugu a wɔagyae no wɔntuo nyinaa bobɔ wɔn ho na saa ahemfo Asanteman bedwa bɔ ase bia no natutufoɔ atutuo na ɛnyɛ saa ahemfo yi nko a twafoɔ hene nso ka wɔn ho na saa wɔhene bere bia na wɔsɔ ɔno nso fira tuntum na saa asafofo yi ɔma ne nso tutuo ni bi na kwaman brɛ so ɛnam sɛ na ɔyɛ akofo nti no ɔde saa nkurɔfoɔ akyikyiri kuro a ɛne yɛfrɛ no asafo ɛne sɛ ɔpɛ tete kwaman na sɛ woduru adum a baabi a post office no wɔ no ɛhɔ afa mu hɔnom na ɛyɛ kwaman na baabi a poku trading no wɔ no ɛhɔ na na asafofo yi te ansa na wɔde wɔn bɛtena baabi a ne wɔn te no na kwadwo bɛtia ne asafohene a odi kan na abakosɛm ne bebree na ayi ne firi asafo abakosɛm mu firi sɛ wɔ asante abakosɛm mu no dodoɔ na ahyɛ ase firi ɔpemsoɔ mekyerɛ ɔsɛ tutu a odi kan ne brɛ so na tete asafo no na ɛyɛ asono abusua na wɔn nuanom ne ɛdwo so ɔfen so na wɔn wɔfa ase ne manso nkwanta ɛne asonafo ɛwɔ ɔman yi mu nyinaa na ahwɛ nkuro nim bi te sɛ Ampetia Daako Bebu Ampabame Nimakwai Adumasa Rofuedu saa nkuro nyinaa wɔ asafo mu so duru manso nso nkuro ne baako mmienu bi na abɛyi afrim de aka ne nyinaa yɛ asafo mekyerɛ manso nkwanta saa nkuro nyinaa so masafo anaasɛ ɔhyɛ asafo ase na kuro manso na sekyerɛ ne sɛ bra asante ne de nkyerɛnya ntɔkɔ asante di de nkyerɛfoɔ no so nkunim no asafofo di wɔn nkurɔfoɔ no bi kɔtena hɔ sɛ ɔmo nyɛ ɔman na so na ɔmo te sɛ biribi ɛkɔ so de nkyerɛ anaasɛ sɛ ɔma saa aboa ɔmo ho ne asantefoɔ ne bɛko a ɔma yɛ ntɛm so abɛbɔ wɔn wuramaneɛ ɛno ne kuro manso no firi sɛ ɔmo yɛ ɔman na so ɛno nti manso nkwanta yɛ kuro a ɛsi nkwantanan so na saa asafo yi ɛso kyɛn Kumase asafo na yɛnim no na mmom ɛhɔ na wɔntiri wɔ firi sɛ kuro a mebobɔɔ so nyinaa no yɛfrɛ wɔ na asafofoɔ nanso ɔnte Kumase borɔno ne so saa nkuro a mebobɔɔ so nyinaa no ɔmo wɔ dan yɛ atwa asafo ahemfie ho ahyia ɛno nti tete bere mu no sɛ ɔba bɛsom na sɛ wɔntumi nkɔ wɔ n'akyi a na ɔtena saa dan nim na saa asafo kuro yi ɛka Asanteman nkuro akɛse a ɛnyɛ mpuntuo no ho bi tete obi kana tete obi kyerɛ mpanimfoɔ sɛ aboa koro ne nyina yɛn no saa kuro yi ɔne kuro Asante na okuta wisi ahene din a ɔte dwetɛ sika so na saa kuro ɛnam sɛ yɛ kuropɔn nti no ɔte odin mampɔn yɛnsua wɔn ho abakɔsɛm Bra opimso se tutu a odi kan bedi ade sa Asante hina odi kan no wɔyɛ wɔn adwene sɛ ɔbɛgye wɔn fa ahodie afiri de nkyransɛm na num no akwankyerɛ bebree baeɛ saa brenum no no kɔmfo kɛse bi wɔ Asanteman mu a ne din ne kɔmfo anɔkye ɔyɛ kɔmfo a no mfra Asanteman mu deɛ nanso nam ne so ma anwanwade ne nsɛnkyerɛni bebree si wɔ Asanteman na ne brɛ so no ɔne opimso se tutu a odi kan ne kabo mu ɛkyekyerɛ Asanteman na nam sɛ ɔkyekyerɛ Asanteman wie a na ɔda so som de nkyerɛnti no na ɛwɔ sɛ ɔgye wɔn fa ahodie na ahofadi enum no na ɛwɔ sɛ ntɔkwa ne si na ntɔkwa nim no obiri kɔmfo anɔkye de akwankyerɛ bebree ɛbaeɛ akwankyerɛ ne bi ne sɛ nananom bi de wɔn ho besi hɔ ama yɛtwa wɔn ti ade ayɛ amammerɛ abɔ Asante ho ban deɛ ɛtɔ so bio ne sɛ nananom bi de wɔn ho besi hɔ ama yɛtwitwa wɔn nam ato apete yɛdi hɔ ne sɛ ebinom nso de wɔn ho besi hɔ ama yɛsie wɔn anim no so afei ɔhene bi bɛdi akon n'anim ama Asanteman akodi nkonim deɛ nanso ɛnam so akyi no obefirim anaasɛ obewu ɛno nti bɛrima atwenebo akodua egyinaeɛ adi ne ti agye akyerɛma Nana senso kofu adumaka sekasa hene so de ne ho gyina ye ma yetwitwa ne nam edwoso man hene asokware mampɔn hene eni ahemfo no bi eka ho de wɔn ho bɔ afɔde ma Asanteman onyina ka de Asante mfa nyema wɔ mo ebre obiri konfo de san hyehye yewe nyina baaye no nana bo ahia na ntu mekyerɛ mampɔn hene obedi ade afia pem ahansia aduokono kopem afia pem ahansia aduokono enso 1690 to 1697 na obedi no ofa nana mani ampɔn ade saa wɔ hene wodi ade free afia pem ahansia aduoson kopem afia pem ahansia aduokono 1670 to 1690 nansa na Asanteman bɛkɔ santɔkɔwe adi sunkunim no na afibia no ɔma wɔma ne kɔsom odinkyira no otu ato ama dinkyirafo no ebi ne sika kɔkɔ mekyire gold enam ene niema no bia ɛka ho enam sɛ no wɔpɛ wɔn fa ahodie no aboaboa wɔn ho asie nti no afibi so ya na ɛwɔ so ɔkɔsom etua wɔn to ene de ɛka ho a wɔn ani so ebi na dinkyirafo na te sa Asantefo na ni adwa bi a
ya freni sikadwa eno so ohye won se won famra ene niema no bebre si ye man tokwa ne hyase bravery ni amane ho asem nyina eka ho so komi YouTube wono mu ama kyerɛkyerɛ saa nsɛm ni mu nyina wo honom enti Asanteman bu samra we nyina so no na wo se na 19 Jakari mi kyerɛ de nkyerahene ene wo mobɛko saa brenum no obri konfo wo kwaye bi mu a ɔkɔma wiane anadwo na saa bia ye honom no ofre honom anɔkye kumam na akom ni mu na di nsɛm obinya no aka kyerɛ Asanteman ama wo ma ye ho amamre Ebra na 19 Jakari bepi mu Asanteman mu no adunku no ɔhyase ne konye ɔne ne konye enansia saa brenum no aton krafre dwaben mampɔn asuminya kokofu kwaman adwoso ene nkronum bia na eka ho ne de toso nsia na kamia yese na adunku adehye nyina no ase ya ahye ne bre ntokwa ne koso na kwankyere firi obri konfo ho bai se omonkoya mamre wo asu wo de ho na baabi adunku wo no so na asu subatan yi etene wo honom na abakosem ni bi kyerɛ se bre omoya amamre ni wiye no se asu subatan yi eyi ne maka adunkufo yi ho ma omuni de nkyirafo ne konye ne de toso nso no na Asanteman boaboa won ho awi a ɔtwen na 19 Jakari ewo fe yase Asante tonkra bre dunku se onye wona home se be ya dinchirafo no betumi atena ba baabi owo no ebra na 19 Jakari ne maye basa wo se na konfo panyina wo dinchire dika aka kire won se osana oba na obedi ntwewum anaso obedi nkuku na enso anam se ohimpon wo din na hini ekronti no wantie sa futu no de toso nso na 19 Jakari ne man be pie mu ofe yase no obri konfo pie free anoche kumamu saa bia ye da so ofe yase besine na ntokwa ne koso no pie ye besi anda wo oprugu ye no efifire si wonu besi na wo fe yase na ntokwa nim na Asanteman timi di denkyirafo ne sunkunim Akone che omutwa na 19 Jakari tino omutwa ne nan kan ho ene tino omude koma opemso awudikan mekira Asante hene na ne nan ne nso mampon hene faaye frisa akone chi no so obedura enanso achi no obefrim anaso obewu ene tin hihye ya mampon ne Asante hihye ya ansa na okodi okon nanim akokone se sikadwa ene ya Asante nyina eti 19 Jakari kono na ema Asante ede ne ho a ohun se obi antumi mehunahuna ne bio ene tin anabo ahia na ntu hye se omoma na konwa no ni sikadwa echi eno ne mampon benya adwete akonwa no ekire silver stool na akone ekire Asanteman edi dinchirafo no so no osa akɔboaboa won ho biewa one Asanteman bekonye na saa akonim no opemso awudikan no ne di animu kan mekire otumfo se tutu a odikan na ntokwanim no ɔtɔwa akono mekire se wowi anaso ofri saa brenum no achim koka dinchirafo no ho opemso ofri mu no mekire sa Asante hene ewuye no mampon hene ne di Asanteman anim edi won ko dinchira enam se no kuma Asantefo ne hininti na Asantefo ne won mukun se jata na akonim no enamani brenti no oton won so re akunkum mu mema dodo na sa akon no na ye nibre mukun ma Asanteman nti oto achem ne denkyirafo no so re a wan pese obenya mema biompo ene wo mabeko na mema kakreka wo sa aman mu ema ne de won sieye na mo hyase de mema adwa ema ama no se de Asantefo ne hu se mema ne bia ka obeba beto ahye won so eno nti na akodenkyira ene achem memu a mema na konwa ne ma no nso timi dibie no eno nti sa konwa to na so ba ne bema na epra omudi kan de ma oba no efrise na mai so no amutumi boss ankuro yi ho ban akone chi amampon hene edi Asanteman ba won echi no ehɔ na obenya awisi ahene din efrise ntokwa ni mu a okanifo a ɛyɛ opemso odi kan ne efrimu no on edi Asante anim ɛkyekyere won re edi won kodi nkunim eno nti na ma amampon epo ehia kumana na mampon kontonchi Asante nifa awisi ahene enya asabodin no panifo se sebekwen fatana na fatano wa akono eno nti se udura Asanteman mu ansa Asante hene ni hɔ no mu a mampon hene na ɛwɔ hɔ anase on ne hwɛ akyiri ase uduru ne kro pon kumase ne nko ade a Asante hene ni hɔ no mu a na ba antema hene ene hwɛ akyiri na Asante nhyehyɛ mu no Asante nifa ɛyɛ mampon na ne bonkum no ɛyɛ asuminya na nananom aka asuminya kumawu adwoso asokore mampon ɛne nananom aka nyina no ɛbrɛpam no yɛde wɔn ho adesua bɛba yamenka yɛ nyina yɛ ho aya no ahwɛ ho so yie Sa kuku apemabusu titibire mu no na akwamufo ni di won so na nam ya one amane ya no odi won famu ntinu odwane koto a ocheman na ocheman ye won mu adi akwamufo yi so ma one won betena asomdwe mu efiri honom no sa nkrofoko yi tena asomdwe mu a ene wofra won ho akuapem yensu won ho abakosem
Osana Tiana Bama for the Tiana Wabe Kumbi, the name of the Matrania, or the Mapoa, a friend of you. If everybody are Waba, a friend of you. Ojabe wade kwa babe fie ya frade kansale. Tetibere mu no nananum ni kro bia ofre na kwapem na mom na ye guafo a ote won pepo so na nananum dwanefo yi anase guafo no onkro no bi ne late abriu dew awukugwa edukrom aprede abonse ni asese so eho nananum yiti na nananum te wan asase so asomdwe mu no nkrofoko bi koto hye won so edi won so nkunim a ofa wonomum kire captives ebra nkrofoko idi nananum yi so nkunim no ohyase fa won ko a oye won ayakayaka de bebre na sankrofoko no amuni akwamufu a omohina oda wan no eni nanansa sesreku na afebia no na ogene ama bebre efri nananum yi nchen ebi ni nuane enwo enama ayaho eni niema bebre na nananum yi de sa nuane nyina soma omrante se wonfa nkwa akwamufia na sa amrante nyina nsa ama won achibio mekirese na wokun enya no nko ayakayaka de bebre na akwamufu yi de won fam we nam so ma agwafo mpanimfo ne tenase hu se niema na ekoso no eni enyan enu nti obepre won fa ahudie enu nti otu abofo ma okopi mu o chimemu okoduru ye no ode niema na ekoso ne ya odi omofa mu nyina eto o chihinanim sabrenim no ohina na odi o chimenim eni na oforipani na tetibere mu no na o chifo ye nkrofo a omo ode ne yie na omo ya asrafo enu nti wotidin bi tese ni mako a asechire no oye nkrofo a oni mako na bra ohina ite amane boni nyina no ojetumu a oche hon boso obebo awon enu nti efra afia pem ahanso mu honom no ohini yi no ofase a no ofre no oforikuma ne asrafo no bi kana nanum ihu a okodi akwamufo ni sunkunim entokwanim no otimi kunwie edi nimi ya akwamufo ne pasa na tetibere mu no so obiboa wa akomu na so udi nkunim a na ewosa wo ya amamre anasa wugya nipa ne kwan enu nti oche akofo ikohu na nanum yi se ntokwana ba na wie ye ide opeso okwo wonchi anasa osa akọ ochimemu nanso nanum hu se akwamufo ya asrafo a won ho odin enu nti se oche akofo ifri won chen a obetumi asa abeto ahye won so bio enu nti nananum isra akofo se ne one won tena na akwamufo ne beto hye won so bio a otumi atwitwa age won na sansem yi nyina si wa afia pem ahanso aduasam yenu 1732 na kane tetibere mu no enam se wontumi mfa wanom pam obusuefo nti no nananum ka se ne omo fa bibi nhyase ema won hu sampa se wani abre se won won betena enu nti nananum gafo ka se obesai akire oche akofo yi ene se obekọ obosumanim akodinse ama omu nyina age atum se nsema wo ka no obedi so pepepa obi ansesa wona no enu nti okodinse obiaye bia ene ofre honom obosomase na sa abosomi no ofre ni chenku na ofre honom no na woso okoya amamre ne ba konso abutachi ne honom no odua obo ene ahaban edito ochefo yanim se nkosisa obo ne befifiri no sa nkrofo ne bedi wonso asechire nyina ne se obedi wonso afebo frisebuo emfifi eno no otu din abutachi accord enu nti se osho kuapema ya bakosemu a abutachi accord edi mu ntintiman yie enu nti oma ochefo yi ba bi tena ya no ofre honum amamprobi na sabre no chiami bia no ofre manfia ne dini a roben on de sansa sima nananumi na sabre no na asase ne yensu aniwam ikire waterlog enu nti ochefo hu se wotena honum a enyeyi enu nti ochefo edi koto nananumi yanima oma won ba bi foforo tena ye na sabia yi ene ofre honum akropon esane se ba bia ofri wo chimemu baye no ofre honum akropon enu nti ode honum di na eto sa akro no te sa Asanteman ponfo a ofri mampon bepie mu oguafo asase so no ode mampon tu won kro no enu nti akropon fui on wofa no ochehene na ochehene wofa ase ne womo efri ho kono amanto ne beye edunson enu nti akwapem ni fafa ku ne chireponfo no na benkumfo ene late adonten bravery enu nti nkrodunson ba ko ne brekuso atwesin abri hrease obosomase tutu mampon abotachi amonokrom manfe late akropon abriu dew awukugwa edukrom aprede ene de ka ho de free ho kono okwapemfo ya setre ko miaye bibra ene omo won sase bebre so mesrese won subscribe to my YouTube channel na anu aye ne sa abakosem bebre na eba nyamenka ye nyina aye ho aya no ahwe ho so yi